yɛbɛka no kora kyerɛ ɔman ne sɛ ɛwade onye nsɛm nyina na ɔka kyerɛ yɛ ɔda ne tiri mu pɔfa adi ɛna kyerɛ ne nko adifo. Listen to me very carefully. Nti no nyɛ sɛ yɛhunu bibia akɔsi saa nyɛ saa na tie yɛkɔmpa bompa saa na wɔyi ketua bi ketekete mampɔle ne tiri mu pɔfa. Nti ekuba a half kube so nya half o nya nsuo no nyina bebrebe nwuna kɔ. Nti ɔman no mfa nkyɛ yɛbɛsa akɔ awurade anim biem yɛnim de nti a shape no sinke. Meda obade ase ode eda soronko ahye ye mo PSC na natili na mene mo hia wo Attention TV so enensembe na etwagu ewo ye mamu enensema etwagu de ne eso esene oman Ghana ne de na etwagu eye Rev Obofour ene eda sorry ye o se Ghana pastors omo ye saintless se adwen asabi muni adwe papa o mutrim Jesa adwen omutim na enye cake adwen papa ne de nti be ma ye Rev Obofour ababontin ababa ye Ghana sofo da bi no ye dai ene Ghana fo se mi se Rev Obofour se na ye Ghana sofo na nya bia ha wonso oye de momienko no mienko tie embra na ye ba na se ma baba ji makonya kase no Attention TV se ne mi so mebre mu nkese mi bie ma ne da connect ne hu ba bia ensem na ye de be de tuam sebi na me de amamo Comme je bebrebe ebony be una mo we be ye no mo yesi we be no mo yesi nti mo antimi ehun se covid ba ye disappointed e o mo na gospel ni sheki se kikim sheki ye na ye mu bi sore se da bi ye nti ase ye be ka no kura kire o man ne se e wade onye nsem ya na o ka kire ye oda na tiri mu pofa adi na kire na nko adifo. Listen to me very carefully. Nti no nye se yehunu bibia akɔsi saa nyɛ saa na tie yɛkɔmpa bompa saa na wɔyi ketua bi ketekete mampɔle ne tiri mu pɔfa. Nti ekuba a half kube so nya half o nya nsuo no nyina bebrebe nwuna kɔ. Nti ɔman no mfa nkyɛ yɛbɛsa akɔ awurade anim biem yɛnim de nti a shape no sinke adifo na ɛkasa no ɛna ɔman no sa pardon ye mama spiritual amnesty sɛ asɔfo no nkɔnsa amra biem yɛ twɛm ehwa na asofo na start ye wo ya yesi me kura me ka ho nyese me yimi ho afri nye obi me a me hyem bi kokubofo abra ankofo covid ya ba omani abre no na obi so di me somatem me so mani abre omani ni abre no na me so be ya no obi so obofo sei na me so chese afide na na o masoma se akoso mo we ne enko bompa ye musa de enti awe ne yeduru kwa mu a eripa ye kwachi bonsam yedugu ama na ya nkasa yetwa ho kontokwa eno man ne da ho no mo siri yesi ya atwetwero jedie ni nyina no si enko ye mere wafo ne enko korafo asore na si ekope mo jam no eko ya anyi no mo dimrika no mo enko korafo no mo mere wafo asore mo se gogu mo se mo me sa mo akwa ba ediba Attention TV Rev Obofour asem we de Ghana for say enko mo ye no ya adwen kakra ho baabi because Rev Obofour say Ghana for asofo sebi madwen enye papa mo ye sentless nyansa bia sebi ni mutiridum mutini sebi ya se crazy sebi ena egum Rev Obofour na ka onye me na natili na me ko se madwen enye papa ye wo krom ha ena 2019 ene covid-19 na man beji din ne ye ko Christmas mu se ne ebobɔ ne eba na ekwa mama so mo asofo no bia ntimi ameka hwe ankyere Ghana fo ene ne ba ya ne ye omoso aye na covid ne beji atese wo man mu na nkrofo ewu ne mo yese ene de nyame asese Ghana mpo de ya anhyeda a record eye more death cases etese outside it for ne China ne ho ka Italy ne ade se ne nkrofo wiye ne de trade upon asese ye de bia anto ye wo man Ghana so for edu 31st ankyese mo hye nkom Yokoma na mbeka si webewu ene webeye se na celebrities for mo de mo ye atadwe na chese mo ti de o masole nje se mpeso ma Rev Obofour say hey muni hweka
mo bi kan ka covid ba no nka mu ka kire na nye 31st am be gina je mo mic nti ne mo kan nyina nye papa nyansa bi ani mutirim mo ko da so le na be kan je na mo tumfutu na mo de gu Ghana for eni meda mase mu PSC na natire na mbeje akonya na me bi nsem no attention TV so we wonder say ne esan be share